Ozia, the Marina, probably a sign by Grace TV, by Grace TV, as well as the breaking news and it said when she got to confirm the unfortunate demise of Asantehemaa Ede Abba Abetruga. Na busia some prayer mention Ede Abetruga ye oba yopiemu ewo eye na Asantehemaa himfi ha eye report ene nsuo kwa ena echobu ewo ha be ji Asantehemaa himfi ha. It's all sadness ena ekoso ewo ha ye bi nyina mu the seat of the king of the Ashanti kingdom has confirmed the demise of Asantehemaa. Probably something for me. So the Arabia, my hand, you know, when a chair you rock, the moon, I'm not going for you, or Muda Quenya, and chair you rock. Now, I hear a mind in your mind, I will not Quenya, a chair you rock, the moon, I'm not going for you, a Quenya means or chair rock, or you rock. I'm only on your photo, I walk, you rock. I this year was I this year was yeah, what a pension way up here. And the fair woman was it doing us one on the floor, you know, as much from two barbs, you know, like last subscribing our share. I'm only able to do it. So, yes, I can't also have Sanya Chassis, as you know, now yet Sadia is so like so we watch me as a brand say what kind of network and hard you to us way by day boy a song and you come for me and it's saying I will mention
ahyia pɔtɔpɔtɔ ahyia bi sɛn na wɔn nyinaa ɛwɔ ha yɛ ɔdi ahɔhoɔ ɔte ɛmu ɛfuo sɛdeɛ esi ɛteɛ Asantehemaa na Asantehemaa yɛ maame na amanfoɔ de bi adam ɛna saa bi a wɔn kasa bi abusua ɔkɔ kura official menhyia ɛde atotwa ama yɛn nyinaa yɛte menhyia palace ɛde atotwa ama yɛn nyinaa. So we all regret to announce that the king of the Ashanti Kingdom, Asantehemaa, network and say it's the best of coverage to the best of strength and capabilities and the sum for some of look as yeah, this year said Asanteman, young down here, Asantehemaa, okay, you got home, Asantehemaa, this year, and the one year I can now, by every year, after the day, and so would be to do her, and Asantehemaa, if you have, and you can catch yourself, so I'll be able to have a ball, and me, and the ball, and soon, and anxious, and somebody, trust well, you jump in the car and so when you can the entrance nothing was a jump from me and share your Asantehemaa ahemfie ebra network no hard and no current you try you Mr. Nafe ya so me na ya ho se dia esi etie your network no enye no fanche so not to see na pray. Probably as Santo to Kohine yere konya Kohine yere oba be pie mu. Me kuma fefe. Me fa plenty. Ene de ya fa bese no. Asanteman. E kuna semo me kuma fefe. Me kuma konofo. Ba kan kesi. You see me come for maybe a stomach to me. Stomach to me. Who's it good? Kra bekane se Asanteman ya to abese no ni na kura se bechi we be boye wo kura dia kwenti ni bisbia nyame asem mu Asanteman ya anti asem de kura me kuma fefe me kuma ye bi mami nu ye bi me de me kuna asem ye asem tu ye kuna dia na atu ye ne ye do no say there ni we can nyame fa ne kra nstu yi maye ye oba fefe oba konofo na na wu bia wonzi me fam ye asamaba onye mi kra so me mi amebe amaba ma de so me kuma
adansi a medi wa fa ko se mene wa yemiye oye ba ta kese ka obia hye ne yem ohu bi se ya se de me de se do si krokro be kra de ye huna mane na so be de me huna mane ba si fom ba ta kese no bi si akrokro me ya ho hawa me na ma me ni agye tu me fo nkola ni yo chia maame na wada roma me kwa me ka chi yes wo ye ba ta kesi a wo ni Africa si o de kata ye nyina ye so se de Asanteman ye huna se fasi bi kunu Asantehene su ko nwi na mi nwi de bi kasa ye ni ame yema akasa wo yo hene ye Thomas actually you to your boss you to your boss to Asante to one to you to your boss na you to ya call ya de aso mo said ya say to the you to pass na for it ya function and so ya for you na Yosane nana kwada mebio ye Asantehemaa kukodufu eno na ekrono Yosane nana kwada mebio ye na Asantehemaa ya de ye eno na ekrono Yosane nana kwada mebio Yosane nana kwada mebie na Asantehemaa ya de ye no na krono Yosane nana kwada mebie ye wayukuni ya de ye no na krono Yosane no kwada mebie we say I don't want Asantehene say say between Osan and Akwada baby I must say what I want to make a reaction Asiane say okay ya de nyina Asantehemaa okay oti kokoro suo enufuta braba amansa nyina enu mano elo akankyere bu e wa bra aduane sisuo yante etuo yante abrabro na etuo atu se tenyi enti yeni abre entini yakase nana akwada mebi ye dantu amu awase efutu emu ahrewe ye ndo waji ahrewo ye nana kwadu ya de ye kwa baby ya wankra kai Asantehemaa na ye chinchiri ye peno dantu amu awase efutu emu ahrewe ye ndo waji ahrewo mo na kwadu kodu foko baby ya wankra ye oyini bae na na ye bede nyanya no ye dantu amu awase efutu emu ahrewe ye ndo waji ahrewo mo ye nana kwadu ya de ye kwa baby ya wankra ye Asantehemaa na ye chinchiri ya penu o dantu amu awase efutu emu ahrewe ye ndo waji ahrewo mo aye dantu amu awase efutu emu ahrewe aye no waji ahrewo mo aye na kwadu kukodu foko baby ya wankra ye na kwadu waji ahrewo ye penu ye dantu amu awase efutu emu ahrewe ye ndo waji ahrewo mo aye Asantehemaa ya de ye kwa baby ya yankra ye kukodu fuwe ni abede ni hu no dantu amu awase efutu emu ahrewe aye ndo waji ahrewo mo Obata ti asianka no medidi dado Obata ti asianka no medidi dado wa heleba menyo obi akwasi amu akwata je bibini afrane se edo wa aka baabi nti na ye hu na mani se ye
One am kesebere bua to takra no to yakro me to yedi. Oba for yo, okwabiri yo. Woya for me am yo. Akoko akitikiti Jesu je biribie. Wodro se kwatena siembre. Di mani mami nkobio. Oba for yo, okwabiri yo. Woya for me am yo. Ebuwe na kwadue nana wakwaja yemwe Asantehemaa wasempeni anoma ye amani aye hunu cheye obo ye na kwadue wakwaja yemu ebuwe wasempeni anoma ye amani aye hunu cheye yo ya kudu so ya dia ya hreswafo nana ewu wasempeni anoma ye amani aye hunu cheye obo ya hreswafo ebwe osempeni anoma e amani ya hunu cheli ya awu basho we down mo di sika mi nkro okay yo S5 Sky FM Sky FM na jem na Asantehene tufo ye woni ani ka chire mo ka chire jem na ngoro bia hwe mo mo S5 Sky FM we said in the United States. That's it. So, you ever told us something? Yeah, some said, yeah, it's here. Some people have said, yeah, officially. I'm at it. So, now something. Mamma can be. Now something. Of course, yes, I'm maybe I'm here for penny for. Okay. I'm near my day blog. Oh, that I'm few. So many may all move penny. Tibiana, may so be no an idea for never. The energy Asanteman would be. I have a year pa or gradi. I have a year pa. Mammy bomb passing Yamia day. I'm fan against here. And my opa 1 year day. One boy who buying maybe ya come. Na Sanjay Naso, Namely Dua. Nayamia Duma, Yami, a drew time on my pen gradia man in the view. I'm in fan to Abraham. Never be a come. Madam, yes, that's it. Sana, it's here, son, it's here. Emu amadebo eso sabe am look at it because not official it has officially confirmed say na Asantehemaa the ceramical with the ceramical na amakwadu yatom boko ekura na yentu ewase na share the processes that led to the official confirmation of the demise of Nana Amakwadu Yadom, who is the Asantehemaa of the Asante Kingdom. Abusia yentu ewase na yenchichi we na yenyina Yesia emu adie said ya esi ekoba ye ewo Asanteman council ehia mu ya ekọ so ene dai na de che se ebra ohene betina ase no ape ento yebo ase na yensua de ebra yewura betina ase no ape ena sabi on sa abra bia ohene ba no betina ase a na ne kwan so no se ye bema kwan na fei eye yasesi bibi e de achi yewura yewura I say a brand non do on shall see us out to down, shall say by Ben on Coney Fair Ben don't do no, and another one my henny, yeah, 1 centimeter, a chassis, yeah, now when you know, what bar, I bet not see it. Tibe, Duba, Cordier, Duba, Duba, when a father, now Miss William Canada, my henny, 1 centimeter, you know, Abba, I bet not see, and what she and I'm afraid you will be Yoga, and so Ebba, I bet not see it. The brown you go to co or your caca, a buy out, but not see a pay, and I feel, or any afraid, and now I dance it, and I feel. The Nana, I a dancing, I feel, I Nana feel so mine, and I feel, Nana bounce my hand enough and I'll come here. Are you afraid or more? Emma, when you know, a bar, a year begin, so about begin, and I'm able to just say, a black old ten and eternal, what the Asanteman, any Kumasma, a Janamo Naya, a woman, a big number Jemmy, or near what Tim Kuyana, the DNSC, I was Asanteman, you know.
ɛna sɛbio ɔhene busa saa asɛm no a ɛna n'adansehene ɛyɛ yɛwura ɔpagya kɔtwere bɔnsra afi yɛde tu dwa amammerɛ kwan so yɛwura no korɛ wokɔ wode w'akyi asantema wode gya me ɛne n'afo nso ma ɛnsane sɛ n'amampɔhene kɔ akura na ɛno na ɔkyerɛ sɛ awerɛwosɛm wɔsiɛ ne sɛ na wɔtwe atwam yɛi na ɛnim ɛyɛ helicopter yi a ɛkɔɔyɛ ɛkɔpem yɛama saa berɛ yi adehyeɛ bebree ayɛ nyame di awerɛhoɔ mu no nti n'adansehene ɛde to yɛwura anim sɛ ɔhene kokoroko ɛyɛ nɔkorɛ paa sɛ wode w'akyi gya me a woyɛ sɛ woretu kwan no deɛ ɛsiiɛ ɛne sɛ saa berɛ yi helicopter bi ɛkɔkrahye ɛwɔ adanse mpatam mu ama saa berɛ yi nanom anaasɛ aban mu mpanyinfoɔ bɛyɛ sɛ wɔtwedeɛ ɔmo nyinaa yɛ nyame tia na ɛno n'akyi ɛna ɔhene busa sɛ asɛm bi wɔ hɔ bio mo nyinaa yɛ sɛ daabi ɔhene asɛm wɔ asi wɔ akyi a no ɛna ɔhene yɛ sɛ wate wɔnkɔtena ase enti bere a wɔn nyinaa ɛkɔ na wakɔtena ase no a prɛko pɛ yɛ a wɔn nyinaa ɛkɔ akɔtena ase no ɛna n'asante na yɛwura kɔtɔkɔhene ɛde ɛto dwa sɛ ɔkotua ne n'akyi sɛ wɔtu kwan na ɔbaayɛ no na akokofo hima afei na Kenya asehene ɛna afei ɛyɛ na Kenya asehene na Kenya asena na mekyerɛ pa bre Kenya aso wona ɛde ɛba bɛtu dwa yɛ wasɛm a wɔwɔ Kenya ne sɛ na hima ɛkɔ ɛkra ɔne yɛnti deɛ ɛkɔ so a yɛ ɛbɛto aso ne adi Abrasa ni se ye hu ye say ye nuanom bi mo mo agire se hu no na mo tro ma no ko ebi se meka sanse se odini na ba abisia na ma no mai basa odama ye nya ye ku won abekute what is I eno ma hu we bi wo abekute bi so aya na mo ye mo se sometimes no you wo asante a you call Monday say or say we defend the asante me say wo hwe me a me bra pan yi captain e pema say madam on e frame say ne asante say si mo me hia me sorry ya na me diri me kana ma hye matare na mama you wo asante ni a you call Monday e na da bia me ka say enye obi a atamfo mienu a wo na ye asante for every blessed time bia me nya opportunity ni say me express and I say make clear the waves me bomb me bra we abaso bebre wo hwe na onya kan ni and then you know, the reason why it's here and say, or more Emma Masante, some movie, input chain, Asante phone movie, or more Asante Radio. Now, and some more Canada, apostle, I have to think some movie brave. Let's say, so what that can be, and yes, everybody defending. It will be Biara or follow another Biana, so be Bia or show me page Biana. My platform is not about politics analysis, so the politics was for maybe I will be or cassette Asante, now my bed bantane kakra, until you're in some of your can be brave now. Yamelkwan in the park, Yura, 7 euro of him fly when Diana Aboyemu, not yet to check. Many sure say, Obesa in Simuna, a month for a can, and I'm paying for say, a dumb innocent or soon check until the sun, a better. Now, yes, you're on a day. Yeah, Bell Quaguayurana, Yaponi Dimpa, I mean, paying out. Diana, you so as I can be on the say. Some by you, which you're paying for at 20 this year. Somehow okay, the common was saying, so I must say, Asante, and to media. Into say, Yabro up in here, free I say, a kata, Oma, or more a free me. So I don't think, say, a boy idea, I am finding a comparison. Said the Nipa, but a more ya, a band and kataso, name. Many DNA, Bemadi, and Nidian. One more mushroom with a paddy, Oma, a summer when you said, Nipa. So what's that? And there, I'm rain and me, sure say both MPC and beautiful now, but some barbecue. Because Mensia, any political idea, a commedia or any MPP, a comia, and any DC, a comia. Now, may I try open so I'm as Ghana in a Santa phone into Bia when you move or Bia when you move, Danny then now, a bind a bind pepper, or would napa, and become a gun. It's no say, or more free mono, yet your comparison because of say, Yenana. A point, you know, a be a backup to more years today. As I said, yes, Asantehemaa, a day now, Osha, you bet me I have Ama, Yura, the Dean, of course, nothing, not Moko, the other,
etimi akɔkrati aboama ewura etimi akata na pe wɔ so bi anko a ya be kon ya de ene obi anim ho afọ akyɛn ye akamfo ya se ye ho ahwa ewura ye wo no nti ye youth no anase ye asantefo no sabi so wo hwɛ ye wo ha nipa bebre ahyia e wo ha se obi ya because ana nyame ɛyɛ asantefo nti na mpanyinfo se asante enim konye enim dwane nti no se enema asisi ɛwɔ ha nyinaa ɛkyerɛ se obi akora anya ɛbɛ but ye de nyame aso se ɛba ye media personnel fo nyinaa anyi emu ɛba obi bia anyi emu se de ɔyɛ frafrani se de ɔyɛ dagare ni se de ɔyɛ de obi anyi emu because se rotun fo se tutu no on tribalism se wo hwɛ ha yɛ mention ahemfie kɛseɛ the whole Ghana ahemfie a ɛso yɛ kan ahemfie a ha ɛna yɛ ahemfie ɛso wonante bɛyɛ 3 meters a mepakyɛw pepefoɔ nkwa na ɛtwa yɛn ho ahyia ɛhe fa na ɛbɛnya saa adeɛ wi bia ni wo ɛte saa nti yɛwura wokɔ menhyia a mebɛɛ deɛ wodidi ahemfo akyi obia nim sɛ yɛwɔ tribe bebree nkonnwa ɛwɔ menhyia what you say nti yɛwura ɛnyɛ nyiyimu nti yɛnim sɛ amanfoɔ de ɔdɔ bɛba bɛbɔ ɔdɔm na biribiara ba bɛyɛ kra bɛhwɛ ne akɔkora yɛ nana ɛwɔ ɛpan ne kwa ma yɛkɔ no ɛpo kɛseɛ na nkɛseɛ ni nsuo gu so mpo captain yɛkɔ yɛn nyinaa yɛato abeso no ɛdeɛ na sesei wode gya ewiase ɛne asantefo no kakra mɛka ne sɛ ɔn sɛ me nua yi na no ate ɔhu de wei a ɔkasaeɛ na ɛsɛ ɔhu sɛ sikadwa wɔ ne mu ɛtiri mu ɔno na ama ne saa tumi ne de kasa so nyɛ sɛ obi na afrɛ nyɛ me na mafrɛ no koraa wɔ mmaa na deɛ mɛsrɛ youth ne sɛ mom yɛnka mmom yɛmmɛyɛ ade no ɛnyɛ kamakama yɛmpɛ mese ne nyinaa wɔ yɛwura hɔ deɛ yɛwura bɛka no nhyehyɛeɛ a wɔde bɛto kwan mu no ne afa so ne ayɛ no ayɛ kamakama na sɛ ɔbɛyɛ n'akyi yie a ne wayɛ n'akyi yie ne nyinaa tumi ne kura no ɔno nkasa deɛ ɛnkasa for and I any union again come say you see a chair is a different thing see and come was also anyone begin come one will be a go about 43 wanting us and that minimum right, I was going to say the idea no sana akoso e wo menshi akoto kofie ya ibi na ebo ama football and some sabre Asanteman council shemo no abere ne Asanteman council was say there be Asanteman council shemo koswa ya na program outline ba about share dia e koso sa dan ya ni na ba about ya ibi na mo ama no so ya ni akafo but ne Asanteman council na say na Asanteman shemo no program outline bi about it say over be bia no bi na dia nsɛm no ne bɛtena so ɛde nsɛm ana yɛwura ɛbɛka ho nsɛm da yɛbisa na yɛbisa bia no so yɛnya kwanya sanse no sɛ yɛsɛ emergency Asanteman council meeting na twɛbi amponyankopɔn adawdo ma emergency Asanteman council meeting na ano no ka sɛ ɛbɛkɔ so na dia yɛba bɛtu ha ɛdi akyire bɛsɛ nkɔne fa ɛna ano mo ahemfo wɔ asante yɛbɛhyɛ ase a wɔnyinaa ɛba ɛbɛtena ase Asante amamre ene asante amane okoso eno achi ena afei be se duba akoko family nso na meka na mahene ne ahema abempo na abempo yema na wonyina agba betnase afei de na aka ne se oni kuku bi asante mawura ba betnase no na twedi ampo yakoko ya atom ya be duba de promoter ya nka sa promo ato ya no mu obabi otokohene eba ye ya ba ebetena se asante amanya amanya ban so se dia bro bi anim no won se du dwabo ase na se ohene tena se sa no anu mi tena se bi no ohene ba preocupe o se ho aye biti na afei obi mu kura kane na ene manjine yi akese edi ahimi na fo se no kura ne ko kakaka no ankasa ye mani na wono na eba no press and point ya you se ne wo nyina ye biti na wie mo sesa ye bi se wie ye afei na manjine di ahimi ɛhɔ na nkyɛ yehu sɛ samanka ɛnso edi ahimi samanka sɛ ne samanka deɛ wonim na bia ɔhene ba hu sɛ menka na sɛ ahan sɛ ebe nyina bɛtena se ɔhene ba hu sɛ ahan bi edi ahimi na ne friend sɛ samanka
Samankana Unity and you who's up with the Pudu and so the Pudu no say and I say maybe say I can't podcast for me at us here, but you say I know so bit say Kuku in Canada, but the Pudu I don't be any. I say I don't be as the Pudu no as some of you could come but no course what you say no bread Asantehemaa will be a good to Cantambo will be a virgin say you would have a bar now what bar abatansi na ehyiamu atwaso na lase ehyiamu na sha asese state no kre be du mi no de na yewura kro bia sante kotokone oba abatansi amamre nya amane kwai so a edini nyina mu nsem edini nyina mu amane bo edini nyina mu adisua esom ye ne yakfo jamusua ohini tinasi wie ya and say ohini tinasi wie a enso wa ohini tinasi wie a enso hono mu a waso ohini tinasi wie afei na no ma manhene na no abrepofo na no ma manhema abrempohema wo ina abekọ na akọchia kro bia sante kotokone nti ohini tinasi wie ya ene na no sha ase ya awọchia asiri yi ni na manhene de ohini achia kotokone ensem na no ma manhene wo dwumagina simina achia kotokone ensem na no ma manhema so chia yura ensem de mo na no ma abrempofo ene na no ma abrempohema de wo mo anchia ohini ensem sabi who mwase ewo yewura nti me kasa manhene in English you can say paramount chiefs there are over 70 paramount chiefs that were Ashanti Kingdom one year ba ha nyina de ochi akontu Cantambo video bi ensem Asantehemaa any Emmanuel Paiso sanso na paramount queen mothers there are over 70 paramount queen mothers who forms part as who are part of the Ashanti Kingdom we na achia one ensem no chi and afia for no obo wi mwase enso nti na no manhene obeduye na ochi ayewura no se me kana ma chemu ya manhene obeduye ochi ayewura no okay eye manhene bi etese asumenya manhene afei adanse manhene afei manhene bi abai de say Dr. So manhene of region House of Chief President but also every afei na no manhene bi ya na dey bae sabonu no wa say japekrom e wo bono region German South mention no japekrom manhene no wa ha afei sampa manhene sampa say German North mention no ahinkuro e wo bono mantem sampa manhene na sampa jafra no so ha ya obeka ya yewura ho e be chicha yewura afei ni na wie ye e na afei apempofo no so anatafo hene na no apempofo ya ka onya ho ha when you now call your boat, Mossy, and it's a crop, yes, I'll take it to her. Would you be Asantehemaa money price? Emma, yeah, every year, said the Asantehemaa and Asantehemaa Etienne. And Sana, I feel every you crowd, and Sana, I feel every you crowd, but beginning about a year, you got free, and dancing, I feel you got a sign so afraid. You got for another singing, a sign so afraid, Nana, yeah, Asantehemaa, and another singing, and I feel, and I feel so mine, I was your channel, and another one mine when you find I was Asantehemaa, and I was afraid, and I'm not doing 47 months mine, and an answer for me, I can force from Bachi, and you will be so almost all 10 next year, the Kumasi Jam, and the Asantehemaa Jam, but the Kumasi answer for me, and I feel now I want to the Asantehemaa Jam, I'm dancing here, and I feel so mine, and that you jam, and the Assem, and I see, I will cheer, no, and I hear you right. Nano Asantehemaa, another dancing in the casa. I just say, what the Asantehemaa and it was made down my way. The chair said, Nano, you see the chair me, and a beach you bought my gun. He said, I buy you for the good baby, our bossy. You will shame, echo pim, your plane crashes, you are bossy. It's only I was someone who would you as you are Asantehemaa. See, another career, you're say, and what you did with you, Messi. No, yes, what did you know myself? You be a SB. And now, yes, okay, and only that say. The morning, as what they said, to get the tour, Asantehemaa, no, not Yaman, so it was Asantehemaa, and he said, no quotes or cry, say, hotel next, or the Asantehemaa was my job, I'm all bobbing. I know by ya, no, by so much, I say, well, by and Nana Kenya say, I feel not Kenya say, Quabri, I'm making Quabri Kenya saying, Quabri Kenya saying, and I feel a year, Kukufu my him. We are the opportunity outside from one year or you could perform my other opportunity say, I will what's here now. Do you care? None of the door. None of you do care. None of the
nti ɔyɛ sɛ ɔkɔ no akɔsa ne ho yadeɛ na kakra aberewa ho yɛ ane sa yɛwɔ da no kɔ awie no no mmia mu hɔ no ɛna aberewa kakra akɔ akura nti na deɛ aba ne sɛ n'Asantehema ɛkɔ akura no nti abusua ɛno ne kwan yɛfa so a ɛnɛ yɛwura no ɔmo kwan so ɔde nsɛm yi atu dwa yɛde pem ha yɛbɛsan aba bie mu na deɛ aka bia yɛde asom nti yɛbɛto yɛbo ase na yɛyi adekyerɛ bi afiri hɔ kakra ɛde asom no afei deɛ aka bia ɛnso okay jabusua afei mo a mo hwe yi na yɛda mu na ase yɛda yɛn ho aba sisi a yɛda yɛn ho aba sisi a yɛda yɛn ho aba sisi a na afei abusua deɛ aka bia nso yɛde asom no ɛwɔ n'Asantehema ahemfie na ɛwɔ ɛyɛ manhyia kɔtɔkɔfie ni na yɛ n'Asantehema a yɛ asabre ɔkɔ akura no mu nti wɔn a wɔtɛm tɛkɔ mɛda ase ɔsɛ asɛm kɛseɛ ato Asanteman yɛ no korɛ pa wɔn abɔ ɛna afei ɛyɛ wan biem yɛn hwɛ nyɛ agye nsɛm bi mfiri aha ɛde safo kantanka ɔno nso hwɛ ɛna afei nana nsuo bɛyɛ bɔ dɛ ɔso bu ate ɔso hwɛ ɛna afei Mr. Opoku bu akyɛ mi ame boss mi director sponsor ɛde ma ɛyɛ by Grace TV ɔno nso ɛhwɛ busua mo ntwɛn de premier ne asamba sisi a ne nyɛ mfiri a ɛyɛ ne ɛwɔ by Grace TV GH mi so share na obi nso nyɛ bi hwɛ na ɔmɛka abusua no ho ani die ne abasɛ kwan so mo nua bɛn ma kɔbɛn osu ne mede pem ha mɛsa amba sisi a na de aka bia de asom ntimi sɛ ɔmɛ nkɔ baabi a meba sisi a baba the mu kai say Obi Trading Enterprise na ɛsɔ yasne Obi Trading Enterprise and Perfumes wɔn na ɛsɔ yasne ɛma de dwumadie ɛbrɛ Kumasi South Central Junction Junction yɛde pem wɔde asa aba sisi a de aka bia yɛde asom makra bedi de kɔbɛn osu nyame nka ho baba